yɛ n'adwuma. Oh, okay. Nti wɔn nso sɔre a wɔn nso kɔ adwuma. Ɛna ɛna me yere nso deɛ ɔno deɛ sɛ gya me ne naa de wɔ fie nti ɔno deɛ wokura wonkɔ adwuma no kura sɛ yɛ ne dɛ. Ayɛ sɛ sɛ ɔno no ɔfa ho biscuit. Right. Menim sɛ ɔyɛ bɛkɔ a ɛde hyeɛ prɛko pɛ. Nea yɛateɛ ne sɛ wode ato dwa anaa obi ate ho sɛ Nyame yɛ adom na ɛba sɛ yɛrekɔto mmarahyɛbadwa adwa a, wobɛwɔ akɔgyina sɛ bɛkɔ a adehyeɛ ntoo so aba. Na mpakyɛw o, wobɛgyina wɔ party bɛɛdini mu anaa wobɛkɔ kɔntɛnkorɔ? Nyame me nua ma me nna wase anɔpa yi sɛ ma me nfa nkyia ɛma watiefoɔ nyinaa na me na obiara ase wɔn a me birthday 17 September kwasiada wɔn wohye me birthday nyinaa Nyame nhyira wɔn meda wɔn nyinaa ase ne obi a ɔtie obiara me nua asɛm a wobusa yɛn deɛ nokorɛ wate no wɔ baabi a nokorɛ me ana mekaeɛ na mekɔ akɔgyina na mapa bɛkwaefoɔ kyɛw. Mede m'adesrɛdeɛ ato wɔn anim sɛ wɔn nua panyin ketewa. Mepɛ sɛ mekɔsi wɔn ananmu wɔ mmarahyɛbadwam, na mmoa biara a mɛtumi de aboa ama bɛkwae man, amanseɛ man ne ɔman Ghana akɔ so biara no, meyɛ. Ɛfiri sɛ adwuma a yɛayɛ wɔ aban adwuma mu no, experience a yɛanya, nwoma a yɛasua no, yɛntumi mfa nkɔtena fie kɛkɛ ne yɛnkɔsɛe no. Mmoa biara a yɛbɛtumi a yɛde bɛboa yɛ kuro ne yɛ man deɛ, ɛwɔ sɛ yɛyɛ. Na wobusaa sɛ party bɛn na mɛkɔ akɔgyina? Sɛ mɛkɔ anidi hyeɛ, me yɛwo me too NPP mu o. Ɛwɔ me to NPP mu. Nti mentumi nkɔ party biara kyerɛ New Patriotic Party. Sɛ woyɛ de sekan wɔ New Patriotic Party mu. Mete yɛ wo me tuu mu na ɔte. Ayɛ kyɛ sɛ wo mogya no ɛnam mu saa. Ɛwɔ ɛwɔ mogya no mu yi firi mu ɛnyɛ yie. Okay. Alright. Uh, na deɛ nti na ɛma uh, wonya anisoadehunu wei because mmarahyɛ badwa fie menim sɛ wofata boro so nanso nka bi a ahomegyeɛ mu nka bi a o na dɛn na woka sɛ nimdeɛ a woakwae no wontumi fa ntena fie ɛno firi hɔ a deɛ bɛbio na ɛhyɛ wo nkuran sɛ wura amanyɔ mu saa. Deɛ ɛhyɛ me nkuran ne sɛ, me deɛ, sɛ nipa biara yɛ sɛ every human being is a political animal. Politics ne deɛ, ɛwɔ yɛn mu dadaada, nanso adwuma a yɛkɔyɛeɛ nti no, na mmara mma yɛn ho kwan sɛ yɛde yɛn ho ɛbɛyɛ dɛn, ɛbɛhyɛ politics mu. Nti saa mmerɛ no deɛ na ɛwɔ sɛ woyɛ w'adwuma sɛdeɛ public servant ɛsɛ ɔyɛ w'adwuma. Na ɛnnɛ a yɛaba fie yi deɛ mmara ma yɛ kwan sɛ yɛtumi yɛ deɛ ɛsi yɛn ani so a ɛwɔ sɛ yɛyɛ. Na mehwɛ baabi a bɛkɔ a man akɔduro ne baabi a yɛn ara yɛ bra panyin first deputy speaker Honourable Joe Osei Owusu de bɛkɔ a man no akɔduro no a, na me hwɛ me ho a metumi hu sɛ mɛtumi aba abɛboa ma bɛkɔ a man akɔ so. Na maboa ma me kuro no nneɛma a ɛwɔ sɛ kuro no nya, mmɔfra a ɛwɔ kuro mu hɔ, anisoadehunu ne sɛ nnwuma, sukuu, sɛnea ɛbɛyɛ a mmɔfra no sɛ wɔwɔ kurom hɔ no wɔn nso bɛnya biribi ayɛ. Nti mesusu me ho a mu sɛ daabi, ɛwɔ sɛ mekɔ na mekɔboa me man. Mentumi nka sɛ mayɛ adwuma, maretire, me deɛ me ara deɛ manya m'aduane adi nti merekɔtena hɔ na matena me baabi na madwene me ho. Woyɛ saa na ayɛ ayɛ pɛ sɛ menkum nya. Na wobɛtumi aboa wo ma bɛtumi aboa wo kunu deɛ adɛn na wokɔtena ase na wo deɛ woayɛ pɛ sɛ menkum nya because wo deɛ wo ho tɔ wo. Daabi, ɛnyɛ ne saa. Nnipa bi se wo bo adu, ebi nso se woaretae nso yawdie wɔ wo mu. Ɛyɛ akokoɔduro anaasɛ yawdie? Hey, wayɛ adwuma 31 years na waretae ahoɔden sɛ yɛ na wodi yaw wodi yaw ayɛ dɛn? Ɛsɛ woda Nyame ase, ɛyɛ nhyira mpo. Ebinom nnuru baabi a maduru no wɔn awu. Na wode Nyame aboa wo no waduru saa mmerɛ yi. Na hwɛ position a waduru, to ahoɔden a wowɔ, wotumi sɔre nante ɛkasa. Na wobɛdi yaw. Ei, sɛ na wo na woyɛ ayɛ saa yɛ bɔni ayɛ. Okay. Menim sɛ sɛ Nyame yɛ adom na wobɛyɛ ɛbi member of parliament a. After over 30 something years in police ɛne public service, a place like Interior Ministry, yɛde kyɛ wo nsa sɛ hwɛ a, ɛdeɛ nsesaeɛ na nka wode bɛba police mu, wadaroma? Me nua, ɛno deɛ ɛnya nnuru hɔ. Ɛduru hɔ a, ɛbɛka ho asɛm. Ɛduru hɔ a, ɛbɛka ho asɛm wɔ hɔ. Duru hɔ a, ɛbɛka ho asɛm. Na pakyɛ o, wei deɛ mede wei twa toɔ. Ɛfiri nnɛ kuro mi anaasɛ ɛfiri sɛ ɔretae yi, sɛ wo ne IGP asɛm bi anim ntam? O, dabi, dabi, dabi. Na sɛ nipa deɛ, wote hɔ a, wopanyin wo ne ne yɛ adwuma deɛ, wadwene no, waka kyerɛ no sɛ wɔpɛ a ɔmpɛ o, wo deɛ na waka wadwene, wote aseɛ? Me deɛ, me mesuman no o, me meka madwene. Woyɛ me papa, woyɛ me maame, me nua ketewa, me ba, woyɛ adeɛ na m'ani nye ho a, mɛka madwene akyerɛ wo. Wopaa no wafa, wompaa no wagyae. Meka wie a, mawie. Na sɛ mɛtena ase na manka na mahwɛ wo a na wayɛ deɛ ɛnyɛ, na afei yɛde blame no ɛba sɛ wo koraa na wote hɔ wanka hwee na wonim sɛ wei nyɛ na wanka, ɛno deɛ ɛbɛha m'adwene. Okay, na kyerɛ sɛ woyɛ the open minded type of person a minded person. Woka w'asɛm wie asa. That's it. Ɛno nti ebeebi mi nwanwa sɛ at the committee no, wote a Dampare ne ne twa mfonini. Oh, ade na ɛsɛ yɛ ɔmo nwanwa. Dabi na ti ade de me ne wo na na yi efɛ ne sɛ President Mahama wɔn kyia President Kufuor. Kyia no. Ɛra. Wa ba Bawumia so kyia Mahama. Wɔn kyia ayi Akomprako, wɔn kyia ayi Alan, wɔn kyia. Ɛno deɛ, ɛno politics na sɛ adwuma mu na ɔno obi nya adwene no nkyerɛ sɛ wotaa no. Dabi, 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 ɛne deɛ mfa nyɛ saa. Wode yɛ saa na wɔyɛ akɔ too far. Sisi a no wada ne di sɛ wɔyɛ NPP ni ma pɛ yi, wɔn kɔto aba November 4th. Abatoɔ no hu ne sɛn? Wɔn nkasaeɛ ne ade nim sɛ otietie bi. Sɛ ɛhɔ deɛ, mempɛ sɛ mɛkɔ hɔ. Ɛhɔ a so deɛ gyina sɛ sia o, COP, ɛhɔ no mo gye. Woka sɛ wo last question, afei wo last question wode bɛyɛ mmiɛnsa na aka ho, woyɛ sa. COP, wode ɛyɛ hwee kakakra. So far wohu ne sɛn kakakra ne yɛnya wo no gye wahome na mepɛ sɛ mɛma wo pressure no pɛ yi. Wosi deɛ na so far mehu ne sɛn? Sɛ abatoɔ no, wɔn nkasayɛ mu, wɔn kɔba ne ade, so far no, wofi sɛ wɔn atumi amanage wɔn ho yie na November 4th no? Me deɛ, ɔsono amanyɔkuo ɛna mewɔ na biara meka kyerɛ obi sɛ me deɛ, me sɛ wode ɛyi adoe koraa bɛsi so sɛ ɔsono wei ne yɛde no kɔ a, ɛhɔ na mɛto aba no afa, because menim sɛ ɔsono amanyɔkuo nyɛ nipa baako dea. Ɛyɛ amanyɔkuo adwene no a ɛwɔ amanyɔkuo no tiri mu no, ɛno ne yɛde bu man no. Wote aseɛ? Te aseɛ. Okay, COP Alex Mensa, anɔpɛ meda ase sɛ wanya berɛ ne atwetwe nkɔmmɔ na menka ho paa.